mama kwa ba de ba je Ghana TV eso ebredru sesam hudu a yebobo no ye de ebeso mo kase bo kwanso we eye kase bo tew na me kai wo se je Ghana TV ya live e wo YouTube, Facebook and na Instagram se na ne de dikan ya wo hwe me a bo modin sa wo be subscribe if won team don so se be ade de beto obi a onsa ebetimi aka like na share ema afoforo so entimi enhwe bi eni amejeso aye da chehima ajwa nati na me kai wo se nyumekuo bi e na so masene sika femu aboa ema metumi edikase boy ebesom Glitter and glow skin care bebu esiesi hunamani ama ebeto so ebetija ebeye kama emfa ho sa wo ye oba na se bema bomoden sa wo de ho ebekwa akwakere omo sa wo ye tuntum sa wo ye kokko wo mbe siesi kama ama hunamani ebeto so esan se wiase yimu yetimi sire bibia hwe wo tu kwan ya mpa bo timi sire bi e de ko atare na opa a utimi sire bi de ko utimi sire bibia chance nkura ye sire dididi nemo made ba kwa wuntimi nsire ene se ube hu wo yon kwa ma na hwede aye ofe no aka so o chene echi me kwa yifro bi nti asomasie ma adwoi untimi mfa wo hwede yin sere untimi mfa ho na mani atoso aye kama yi untimi mfa mma me na me mfa nko ma me ba no ma be yi wade ama ebi nsida enu nti wo se wutimi siesie ho na mani ema etoso ujeja ho na hwede se ya ase wo record ba sa wo self confidence ekofom enu nti ba mani sa wo be siesie hwede ama etimi atoso ebeye kama ebeti glitter and glow skincare na ebetimi aya wo samhoa no Jena organic food enso eye nuane papa abedwama nso a ebebo am apomodin ejina brane enemrem ujeja ho wo wedidie mu ne wanhwe wedidie mu ye na wudi bibia keke anhwe na akofa yade bi dia bro broni basia you are what you eat enu tu be didie die aduane pa na etimi aboa ma wapomodin ejina brane Jena organic food na mekanfo edema Kinaata herbal beboa to etiridi yade malaria ebetu ni nyina se weni so na keka wo ebete nete afen so sa wo ye oba na himfie ho niema enkoyie chese ahimfie ho ayeze osonanu mesrew wo de ani Kinaata herbal bomode sa won sabeka bi ebesiesie ho eho beche eho beye kama na ne wura ho ande wa obeka ne se I still feel like a virgin. A hobeche ebeye kama. Bomode nsa onsa bekebi. Oya be manso na akwaku na si ne trase abomode nsa ube pejano ama wejina ne naso netimi abuadwuma me ye be ma mesrew enye wano. Me ye be ma eye usisimu ne wo mpam agoro ene di ho adanse yesa ampa wo ye be ma upa ene bedi ho adanse yesa ampa be me wo ye be mamu anne wo se wutimi bu adwuma na wo mpa bone nsam ede ma wo wate ase enti ena me comfort Kinaata herbal ede ma bomode nsa won sabeka bi na timi aboa wo sa kwan no so nyuma ko wei ena so masene sika fam aboa ma medicase boy ebesom ebusu me twa me ho sema de adwadi nkrato me ba ye beto aso Tribulus terrestrix, Kayani, Panex caltrop, Jingo Bilaba. Sawa di nuya mabobosina, and when you are setting not 230 album, we are Bema now no more, and Mama who this from Kuma would drown us to me, Bajuma, and more energy, stamina, and vitality, and Fawunia Juma, and one is our Banumbi, but Bajuma Saum Reda, Kinaata 230 Heba, a young conqueror, power to the people, mature 230. So our what feeling? Adam, me back. Kinaata 230 Herbal. Yay! Kinaata 230 Herbal is a full supplement for rejuvenation and vitality. And no sa ebra ofa sa edrowi. Oba wafa yefunu. Ne oma ne banofo. Ene akola ondi emfie duoche. Ewusiafo ya mama akwa babiem edeba je Ghana TV eso wei eye kase bo til afeye free and samono asie Ababa we bi ede na kosam ababa dan social media na wo kire mu se wa hwehwemu a eye be ma wone ne be fefro be ma wone ne be nyem die
onyebi enu nti we aye ne dadwin we aye ne how kese achese woda wentimi nda osi enimenimu ya wope bema wone no ebetimi anyem bema wone no ebetimi afefro bema wogina ne naso brane ane mema yomu nya nano nemum ewone mpemu agrom ewoni sisimu ane bema wonom tina herbal ema wotimi gina ne naso brane osi wohia sa bema no ne wotimi ne nanyem na osi bema bia wo beba etimi abomodin anyem no osi busumi bia ehon hyehyɛ ne sɛ busumi bia obetua ne ka $3 million enye sika ketwa what you say bemme bia wonom tina herbal a wogira ne naso brane bemme bia woye bemme mu a wotimi bu adwuma ma ne nnwuma ɛso ani etimi ba ne befefro ne benyemu a ɔse aseda wo ho a wode bema no ɛne sɛ busumi bia obetua ne ka $3 million. Aha, na kyerese wo hwɛ sɛ de esi kɔ na wo se wo pɛ bɛma wo gina ne na so enye bɛma bia na ye bɛma o bɛma wotimi tu etuo ekuma boa mɛma bebre tu etu a wontimi nkuma boa na emu bɛma wo tu etu a obetimi ekuma boa ɛn wo hwehwɛ ɛno nti bɛma bia wonim sɛ wo ye bɛma no wo se na kosɛmu nie we ya ne ha we ya ne dadwene oda wontimi nna wo se wonya bɛma bia wogidi sɛ wo ye bɛma a obetimi ɛne no afefuro wo se won nsaka sa bema na enhyehye ne asedek ewo ho ne se busumi bia obetua ne ka $3 million enu nti wo ye bema na wutie me na wo peze sa sika won saka bomode sa won sabeka Kinaata herbal nko a na ye duro betimi aboa ama wetimi ato etuo ekuma aboa se de ababa we hwehwe na won so wetimi akwaje wo 3 points sanso na wo yo ba nso a Kinaata herbal ebesiesi ahemfio eho be ye kama ama ne amanso akoyie ede ama ebetu etiri di yade malaria we ne so na keka wo ebetu na sakura ama oho ebeto glitter and glow skin care so ebeboa siesie ho na mani ebeto so ebetija ebeye kama Jenna organic foods eye nuane papa ebemo apomodimpa ne wetimi enyini ache diabetes hypertension woni ni problem esanse aduane a wudi bia chemical bia enni ho obo ade ensa no ankasa nyumekọ wei na asoma sene sika femo ama metumi ede kaseboy ebesomo edini ye ba akopɛ da chehema ajwa nati asida kase enkoma mi producer ene me cameraman William ena my son ebusia ha na brama kwan ema ye de kasebo no ebesi meda wasenso wa wo hwe me nso asida kase enkoma so waje bre na wetimi ahwe me makramo. Surprise! Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Hey, and let you besi. Ain't you wanting a miku epia on me fie? Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke be bin show. Kinaata venike no. Se wo use a esiesie ho e ma ho ye kama, e ma wo ye obemua. Je na ko try she. Thank you. Kinaata Venike. Kinaata Venike is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene. Not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor.